So the National Food Safety Laboratory Veterinary Services, one Ministry of Health, Food and Drugs Authority, and one more Kebi Womo Asia Upper World Food Safety Month entoma. Ewiase afane nyina ehye World Food Day ehonfa eni mebosumi bia sebe ya wode bebodoro afa enuane anipa edie ehon ekwan obefa so abo won ho ban ene ekwan wodo obefa so eyi ekom afri amaya wodo emu wo ba oman Ghana mu a asoye ehye omaya pomoden so Food and Drugs Authority ene National Food Safety Laboratory Veterinary Services akambo mu a wo mo apa World Food Safety Celebration ehontoma senti eda so eye food standards saves lives na nyina no wode bo edewro afa aduane a enipa ene emmoa edie eho Adom Kasee ene registrar ya woda Veterinary Council of Ghana no oraka islamiki ayi ehwetwe nkomo ene wodi tu dwase ne wo ho ne se aduane a ye di no bebre nu a wan hwe ya na de haw mo wa brew ne a wo di mu a wo pese wonye we no na de haw abrew enti ne wo ho ne se sisi a yasi afana nyina ya due mu se every 1st June ebe food safety day. Food safety day no kire se da ye de atu wo se ye be mo bia ate ase se eduane a ye di no ebetumi ku e di how abre because mo ama bi wo ho a omo de eduane a na omo kom nti wan hwe ye eduane a wo be di na de how abre o NYH wakade to aso say National Food Safety Laboratory Veterinary Services womo ewo Food Safety Laboratory a aduane bi a wo pese wonom eso ehwema wo no obetimi di aba ho se bayi a wobehunu se de wodi akwanum no papa ne senti wotu omanfofo sa abribia no omra wo mo aso eye ya ye ne se si ayi wa Food Safety Laboratory first no ani ho si food safety laboratory aba se ne be ya se aduane bi na obi pese ompranton ombeton mo obi a utimi di ba Veterinary Services Food Safety Laboratory na ya ahwe se aduane no nipa ana emua kra betumi adi go ye ni mwa na wo fi ye ni krama wo fi ejamwa ni whatever etumi affect you obi wo ha na ejamwa wo kra is more than we say nipa kra po ewu